Mama Akwaba, wafrɛ me Adwoa Searching Mesrel. Now wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Maka kyerɛ mo sɛ Kumawood actors no biribiara ne hɔ a ɛyɛ different a wɔde bɛbrɛ NDC party no. Because hwɛ sɛ obi abɛhwɛ obi ba. Free health SHS. Ama sɛbi oni bieni na no wɔte faseɛ bɔn. Ne ba timi abenya privilege akɔprɛmpɛ. Ɛnɛ through a scholarship onyaa ɔwɔ UK yɛ doctor. Na wo abɛgyina public camera da wo so sɛ yɛtoo abamaawo ma wo ba aban mu no yɛfidi wobrɛ yɛ cars ma yɛtwi wɔn selfish interest wo nipa baako no because of sɛ wo no yɛ wo benya nti mpempem daakye ne suadehunu nka fam daabi nti ɔmo provoke akan no more. Meka akana me talking about Ashanti, Bono, Infante, Easton. Me pacho matemase. Sa nipa na wɔte dwom no, wasɛm na wokae no, ɔmɛto aba ɛmma nipa no. Na wabɛtɔ card watum. Na ne ba no free SHS no, saa opportunity na ɔmonya no wabɛtwam. Dabi. Enti actress na mode mo werɛ ahyɛ ɔmo mu no. Me say mu provoke akanfo no more. Aba we anhwɛ a sɛ MPP mu ɔmani ada hɔ na ɔmotumi like abɔ ɔmo vote a amanfo bɛto ɔmo no ho ban yie sɛ woto 1 ya make sure so what 1 yɛ bɛkan no 1 no sa anhwɛ a me imagine a 2016 Akufo-Addo de twe Mahama na ɛbɛyɛ West ɛbɛkyɛn saa. I'm betting you people sɛ ɔmo tumi abɔ abɛyɛ a yɛbɛto ho ban ama obi akɔkromoti a ɔde kɔto aba yakan no 11111 1 million vote no aba omia ɛde bɛwɛn ne Mahama na ɛbɔboro. Ɔhu sɛ asɛm asabe akɔkan ɔhu adapa a nkurɔfo atwa no media no so because sabi akani bi ankɔgyina awia mu nkɔto aba na aban ne mma mɛtɔ kaa mfa ma wo ɛmfa ne tires pay money ne tax pay money ɛma wo ne yɛntɔ kaa mfa wo wontum na ne ba ntena akuraase na ne daakye nsɛe ɛnyɛ campaign no waka oti ato ho wofi sɛ yɛde tirimude na gye tumi ɛna wonam budon woni budon aban edi jata ano ne wofui ambulance kora akɔtɔ brɛ ɔman yi tontura hunu no wanti mia mu ho nkonta papa bi ankyerɛ ɔman yi ɛne yɛ wobaba bɛka kyerɛ sɛ jata baako watɔn bɛ billions of dollars asi edu nkati a wote hɔ ɛna wohwɛ no na wo akora de menim sɛ wonyɛ wadwene sɛ wo boa na ma na wɛ ne power bia just sɛ mode no is just a flash mode ne betwa mu kɛkɛ na ye bono 1 million vote ni wi a masan ahyehyɛ mo party no yie munya no kwan asomdwie mu sa pepepe minim de obetimi aye afi ye na election na etwa to na ye mabunu no nso ye twɛn no yatami kuchu 20008 na da no afi anya adwuma mame mansantwerɛfoɔ bi abobɔbɔ mo pa de ɔmo ka bi ani hɔ a mabunu no fa because of free SHS na ɔmo kɔɛ no say yɛmfa manches ɛne ɛnkyene 5 cedi na ada nipa bi mu o kewu 50 cedis yɛmfa na ada nipa bi enkura no ɔmahunu ne yɛyɛ because o ka kyerɛ ɔmo sɛ Ghana akadompe na true da dompe no
free SHS atima free mu aba oma create nnwuma ahodo ama mabunu num bi anya bi aye yesi hospital maako wo ha ni akire e wo man yi mu egusu baabi ya wie ebisu egusu factories ahodo now MP num bi get fan na yadi ya de to dan ahodo ma ma ko tachi ye hu o ya pataku mfa dwan ngoma nura ho meka nhye se wo ye dwantene ti ye mfa wonyi musu ye hu o dwan ngoma no ba bi ati o nti ye hu pataku ngoma e wo wu mu Wundimi na ada Ghana fo bi. Asi edun katia. Ba omiya ne Samiro mo na mu o ye campaign. Na po enso na yire na mu. Di ba omiya mo ho adanse etim ahodo na mu. Ye wi a ya no wa hye fugu na ani anwan no. Abeka kire se ye wi am. Send this me church 24-hour economy. Hey. Now we are serious there. Kobusa ye Ramels, your former president wanyan baby ko. Kobusa na dehye me ka na busuafo wo keep say for the past 12 years your modi hye ni wuye no omotimi akomo mo doctors report ni e kire adekoro eku omode hye no na waje akunwa atena so atwen me se ko me kire okokro biti na ko Jamestown 2012 ye ko danda omo agege omo details ti adon be ko Canada no yesi hobiem and this party na me kire omo ase no ye firimu ne ba mu fi sa dada on yo yate when you da wo cancer say bi mutonton sase di wo o minus asas obi ton dia ya wo ya but minus sika dia ya de talk am we you okay o minus sika o minus card ye wo fa you okay but obi ton o minus asas dia wrong yes akwa me nkoma tikase and I was a woman yare yakọ outside kwaso mo ho yare no obi nka ho John Mama Nancy wo twahye ye no enye London no kwa ekosa no okoye enti would pay master no ye John Mama no o twahye Nancy ano osan ho yare wo kolebu osan ho yare wo 37 ana enye yan rush na mfana mam we London enti ada no de wo nka ho asem Abra, a speaker of the speaker no, a Baden. Oko yini chono. Wanko yi chono your friend is saying Dubai. And you Dubai no ko yi chono. And you know I know what you know one son I work as answer. Despite so what's the one training won't casanche your friend is saying Aquana a crab na nimsa no Father Dixon no. Na show be a show mo ye show kra mo se mo ye entertainment show kra na mo de ye politics entertainment show na ye de ye politics that's why we show ye be ja we need fufu no to sa broche for ye na to need fufu no ana ma wunye ska ene wa ben kwan no ye be ja to yes send warning ene de abrew so wunye neutral na so mo say Mode TV station and radio station na wabie no wo be ma boys na kwagege mama sika any Father Dixon no mo dia ya adwuma dia majo mama NDC dia anya ya betu ya hu for ni anim say despite dia wo dia dia ne wo enti say why you need fufu a yen sha broche for fufu no say anya wo kwa na wo ye o ye wo different fufu enti ya kwa ni ato ade fufu ni ya ja wo de na si wo say quiet ye hu said ye de board ya nkasa kra ye fufu e wa broche ha enti say wo so won tu ma no won tu wo mfo na wo munye neutral to say wo start fufu na wo ye neutral no na wo be ja wo mo na entertainment show kra na mo dia wo kai say nansan bi NPP for mu wa bi akọ show wo mo show bi a wo ye so akọ kan say de bi wo betena so a na mo bo aban na chi aban ni so woni pa bi ani wa mbe de wo mbe defend wo mo
And to go almost so bad no matter defend ya ban okay some no wait yes but MPP function so and pemu jeni woman say yeah no and they are wrong the guys are wrong they shouldn't even go there go there sure no more be any so the political program and now so the entertaining entertainment show your politics every show be a moya or be a modi adani politics as move be a in your political show and as a more young so mungo fa NPP for be a mamo no ma be defend you no ma send this for Father Dixon concern Father Dixon ni power minimum abra na Tom Pantes e wo kanshi despite so na wo kanshi show ho aye Tom Pantes wo ho woni despite nua baako wo hu na se akwasi despite ni eyi ni free ho ni nyina ye ni mo enye so ye ni mo Father Dixon ye ni mo nyame na aye wadom enti so won hwe wo ni nyame di wasi ni so na so also politics na obaya ye de ba wo su bia se se ni ye ma Ghana nsay o Ghana ansay and because of more selfish interest in tea. Yeah, my Ghana and say, or many more than I quite me chromatic as here. London, Nakosha, so London, I easy or near my 1 year than or America, and I shall see and to your lights, like electricity, maybe my and to near my boy, a Diana boy, Diana. I had Ghana and Kwana Diana boy. I will you to some men and maybe I had done with a yadan or Catasso. Na nim when him sa papa na mehu aso ye de da me na na bi wo we empaso wo mo sori ansem hunu nko na mo keka kwa me chromatic ase mo nhwe bibiye enye sa ye be sane agumu so me se ye mma kwan na joma ma me sai Ghana emfa me nchirima me nim promo abi kra na me ma be kwa